Onia enemene wo che obadi asem isa se no kra no ahwe ase e wo dwam SOMPA FM why na ka Nyankopon asem a che nipa enipa nyina abababu e wo Nyankopon sum adentia isa se no kra no ahwe ase e wo dwam na so twa sa no kra no etimi ba menu ya wutiemi enne adumre manna si asem wei ayakokobo afutu ahweye ani da ho ani otwan na me de ebraw hallelujah amen menu ya wutiemi asem amedi blawuni or say are you prepared for the judgment of God? Are you prepared for the judgment of God? Why here krado am Onyankopon atemwonu why krado am Onyankopon atemwonu hey Yenina ye tie SOMPA why eya semu a emu yeduriye bebrewle fi sa wiase wie naduru esanse ate se wiase wie ne banache Onyankopon de da kwa ne nisu da pem ne nisu da kro ti asemu ne yepa wo hwe TV so a preaching a eba enchechire a eba so no emeni pa wani nyi so bekwa sori anaso be so ntwele ampo Nyankopon sansa so fu da dane Nyankopon asemani ya dane adwadie ti ye wura fi se atamo bi e wo ho onua me no ka Nyankopon asem odifu pani bi kasai na eneno ayedwuma Safenia chapter 1 verse 14 to 15 okay sembu ho odifo Safenia ngoma no etiba akunyumudu na gosi edunum no wose Nyankopon da kasia no aben Onyankopon da kasia no aben na repentam se o se Nyankopon da kasia na aben na repentam o se oheda no nne ye nyunu se minu ati asem ne da ne nya da ayede enye da bi ayeda pa se wura fi sa wiase no entimi enko ba bia la de a wan kasa transa hwese wiase eko enso to ni bram ewia mo ni bram eni manyina dane onia eni manyina adane ti wuhu enti wonte ba bia wiase kodu no edene todi fon commissioner shaya no ahya ya adwuma come me odomarama tiam denden wo ho odomarama tiam denden o se edano ya ni brada menu atie ni ye edana ya ka no asaw Nyankopon da no ewiye da no eye ni brada ahohia ne ahokire da eye da ya hohia ne ahokire da o se ne amamfoye da menu atie asam ni ye pa se wure fi ya na temo ho atemo ho twani para sani ese ne pe wure fi se atemo e wo hodom sadia wunyini wona na bato no wawu wo maame so ko edu so wa mo ba sa bato sa na obekọ we ma wo ni sa bibi twam onua me ka san kwa kire o enna me bonsan bi to fa kire wo na sa wo yo bia wo pa nkwaje dia wo beti niye hallelujah amen me nu ti asam niye ka sem bo ka waze a chapter 66 verse 15 to 16 odifo aze ahoma eti adiosia nsia yimu edunu nkopim dunsia na hwe Erade di oja ene ntiase nam na ti se ehum beba se obi ekatro se Nyankopon fagya emu atan yenima asofu ebre ni jekire ebre akoso wiase se Nyankopon do ne man to mu nipa bi atan hwe ena mi be ka ho ma sem bi a kire wo ma kan ta sem bi a wonti da kire wo oso de jare be da be bu nipa se ni atan me ni ato so me de abufuhie abetwia na abufuo so o de abufuhie betwa na abufuo so ka adantia esanse enenu ankasa no hwede akoso ni matantan dia bia asase a oso Nyankopon abo amani pada sani no enani pa eto so chacha kwasem o ma se betu ado beku no age asase mebodua mesawo hallelujah amen asase betu yedo ye prince ase kwasem onua ya ro sam kese ti asem o ka kire wo to so me
na ɔde ogyaframa ayɛ n'ateatea. ɔde ogyaframa na bɛn n'ateatea. 16. Menu ko. Na ogya na Awurade de bebu atɛn. Ɔso ogya na Awurade de bebu atɛn te sɛ obi ka kyerɛ sɛ atamu de ni hɔ. Atamu de bie ni hɔ. Ɛnɛ ma ɛkɔ so me tie TV so amehwɛ a na me wura hɔ. Ebi sɛ heaven ni hɔ. Ahene na sɛ mo ɔbaadeɛ ne ba bɛka sɛ ahene bie ni hɔ. Enti bibisa mo sɛ ɛyɛ amokɔ asɔ dɛm mo na ɔsɔfo no ɔse heaven ni hɔ. Ɔbɛnsan gye bie ni hɔ no. Enti asɔ na mokɔ te deɛ. Ɛdɛ na ngukɔ ti wa asɔ dɛm hɔ. Ma asɛm na me bisa no. Hallelujah. Amen. Me ne ti asɛm ne yɛ pa o. Ɔsɔ do gya bebu ni president atɛn. Na ɔde afena ne hunam nyinaa di. Me ne tie ɔne honam nyinala ebedi. Na wɔn a Awurade bɛhwire wɔn mu no bɛdɔɔso. Tia ho, wɔyɛ onyako bɛhwe wɔ no, wɔn bɛdɔɔso. Me ne asɛm wɔ nya wɔ hɔ ma wo. Bebree na asom Awurade. Obi afa Nyankopɔn. Obi aso akɔpɛ heaven akɔ. Obi aso asom Nyankopɔn. Obi asa Yesu banie. Na pa tɔ blo sam so te he. We asɛm wɔ ka kyerɛ sɛ sɔ ho mo ne hwɛ. Ebo de fi Nyankopɔn. Oni a wotie me na dumre. Sɛ wo abebu sɛ nso Nyankopɔn biem. Esa sɔfo bi adada wo. Wa bemebu. Me ne wo ka sɛ wo do obi kɔgye sika duro. Hwɛ. Wo ye yeda ko ba ko na obewu ɛyɛ. Hwan na ka kyerɛ wo? Atemmo da ho twɛn wo. Me nua wo yɛ sɔfo na wotie me na dumre ya. Me sɛ wo ne diam. Hwɛ asɛtɛ na wo tem no. Hwɛ ba bi na wo wɔ no. Na hwɛ din na wo de ato wo so no. A wo di pɛ kɔ sɛ yim. Atemmo da ho ma wo. Atemmo da ho ma wo. Hwɛ asɛm wo ka wɔ 2 Corinthians chapter 5 verse number 10. Ɔka asɛm wo a ɔse de. Come me. Ɔsɛ etwa sɛ yɛnyɛ kɔ pie Kristo atemmuo dwa n'anim hɔ. Etwa sɛ yɛnyɛ kɔ pie Kristo atemmuo adwa no anim hɔ. Hallelujah. Amen. Hwɛ ti asɛm wɔ yi o. Wei yɛ asɛm bi a emu oduro nipa ne sɛ ne nti asɛm. Saa pɛpɛ. Patro sanka mam ɔse de. Ɔsɛ na etwa sɛ yɛnyɛ kɔ pie Kristo atemmuo dwa n'anim hɔ. Nyala onipa Biara wɔnyɛ obi amfirim. Ɛkɔ pie Kristo atemmuo dwa n'anim hɔ. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ na obiara nya deɛ ɔnam mpɛbea so yɛɛyɛ no. Hana asɛm wɔ no. Papa o. Onipa biara nam deɛ ɔnam ne padua sɛ de bɛyɛ. Yɛɛyɛ no. Papa o. Wo a wotie mu do ne padua yɛ dɛn. Hwɛ do ne padua yɛ. Abawi a wɔsisi wɔ yi nyi ye. Wo sɛ wo. Ni senti ya told you say Dr. Sharp. Tom 8 months obeyi na to atwene. Sister tieni yo. Ɔsɛ de ɔdo ne padua yɛ. Papa o. Bɔne o. Sɛdeɛ ɔyɛyɛ no. Sɛdeɛ woyɛ odi padua no. Ɔbɛbu watan. Saa pɛpɛ. Ɛna bɛ ɔba wo nso bɛ tuntum. Wakyɛ onye tu kwan ba pɛ no wada ne kɔkɔɔ. Yɛtime po yɛ hoho asɛ prekwachi. Yɛ po yɛ ho. Na kyia kasa yɛ different color. Na kyia dua na sesa. Na no dua nso sesa. Ɔba ba ko pɛ so nimu na kyɛ bɛ miɛnsa. Yɛ ɔsɛ yi na wo mu kura san. We yɛ abrɛ ho sam kɛseɛ. Deɛ wonam ne padua so ɛde yɛ. Papa o. Bɔne o. Sɛdeɛ ɔyɛyɛ no. Me nua yɛ abrɛ ho sam kɛseɛ. Hwɛ de apɛtɛhyia yɛ wo. Wɔn apɛtɛhyia mu wɔn nyinaa te agu. Wo ni padua no ɔse wobɛtua so ka. Ni padua no wobɛtua so ka. Dɔdo ni padua yɛ. To obi ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ nnwuma ɛna ɛbɛbu atɛn a ɔdaadaa wo. Wo ni padua ni obi nanwene. Eto nipa na ɔnwene wo no wo so akontabuo. Ɔwɔ so akontabuo. Hallelujah. Amen. Hwɛ asɛm wɔ kan 2 Peter chapter 5 verse chapter 2 verse 5 to 6. 2 Peter. 2 Peter chapter 2 verse 5 to 6. Na sɛ wankora tete wiase no. Tiawo. Ipatro tieni ɔse dɛ. Na sɛ wankora tete wiase. Sɛ ɔbɔ de Nyankopɔn na nkra tete wiase no wankura mu a. Noah a ɔyɛ tenene nsa nkafoɔ ne nipa baason a ɔka ne ho na ɔgye wɔn a. Mipatro ti asɛm obi so asɛm no ɔka asɛm so akyerɛ wo. Sɛ de Noah mmerɛ no. Wɔmfa nkyɛ obu atɛn ɔgye nipa nwɔtwe no. So ɔgye nipa nwɔtwe saa berɛ na. Na ɔde nsuyiri bɛkata amumuyɛfoɔ wiase soɔ no. Saa berɛ no ɔde nsuyiri bɛpata ayɛ ɛbɛkata wiase. Amumuyɛfoɔ wiase. Amumuyɛfoɔ bɔnefoɔ a Noah ɔpriti so many years. Yes, Noah bɔ dam. Noah wabɔ dam. Na so mmerɛ a
preach him now. Yakupon is really best say we are so. So the says and confront the na se odani Sodom ni Gomorrah nkron so Sodom Gomorrah nkron so says and nkron dia o say ebu won for the one ye nhweso ma won a akire yi o did ye o say ebu wo fa ebu won for ade be enseye ade ho manipa o de ye nhweso ma won a akire yi obeye amumuye de. Hallelujah. Amen. Ti asem ne pa o de abeto no what time no kwasem o de nsuri bai no kwasem na de ben Sodom o say the oja Sophia den e bai o say o de to ho ye enhweso ma won obeye amumuye de ade ma awebre waye bi awumuye de amumuye achiwade tantane to be catch us say wiase entimi nya hwede a o kire say Kanoa mre no na kai Sodom so emre no wansu enipa ate sawo wo wale so sade wiebe so tia sanati menu ya tia asem nie na we de o kire say onfa so me sai odi ja na be se nipa da sadi menu ya me tia se me hwe twonsem me hwe de koso wiase a me wura timi hu yie esa se mu se mre na du enkom shakasia ehanyala no eba mo wiebre mu afa na nipa da sadi so edi bone kasia ene edi bone sentetefo no bone edi bone sentetefo no we abla hosam kasia. Praise the Lord. Amen. Menu a wutie menede me fa won kwachiri me do come Mark chapter 9 verse number 47 to 48 o kan sembu ho ma ya dwe hu ne hwade firimba kwame aye enkononyimu aduanan so kosi aduanan wotwe no osena se woni tu so ntidua a show woni to sintidua tu ese wutu eyama wo se hallelujah wodi anikro ba ko Nyankopon ahene mu eye den na wutu woni atwene SOMPA menia adebe na wo ya bawi a wasiso wotem se o chirew na so ese ododi pedi akoba dwama ba na se dwama na wo koboro o se eto sintidua tu ese wotem jai ta na wo tire se ma ho chire wo no boy no be yi wafi sade anim do se eyama wo se ti o se eyama wo se wodi anikro ba ko Nyankopon ahene mu obinua eyama wo se woni beji e wo wiase na be ko se o se yim eyama wo se wo be tira ho chiram no beji wo se nsa wo ba kwaji obi kum enna waji obi kum enna mo so enna obi etwe wi school enna mo so obi etwe wi secondary school esa se mla papa ni be hu no o ja ne mahwe abayiwa wodi ne na malam ne abosonfo so edusifo so enna wa chechire be ma no ya no amanadi na be ma pa akobi betena broni bi so kumasia oso yo sofo ko hwe ma asalai ye to afase water yam ye to ne adwale agusu na nyankemade oso ko akwankyere na odi ma be ma na wadi be ma dia na watebe ayare hosam boni ani pedi because of sikanti hey menu asodi kesi ada homa asodi kesi ada homa ni parasani to asome to se eyama wo se wodi anikro ba ko Nyankopon ahene mu sene se wo animienu na wo do to amani hunu krom eyama wo se ka wo betira ahokyere mu eyama wo se ka betira singing room no na wati menya fa hodie sensa wo be fa kwan boni bi so wati metu na mo hwe manager wo penti wo kumu nonko manager wo penti wo kumu nonko simple to me na pe wa adwuma mu tire wa tire duro wa sa nipa no uwura fi sai obi na nwe no na atemo so da ho twen onua atemo ho egira kwa no bom onua hwasem ne pa yewa sembo ka wo Mark 9 verse number 43 o kan sembo ha Mark 9 verse 43 na sa wonsa to nsintidua sa wonsa to sintidua twa eyama wo se wodi wodi nsa sini beko nkwam wodi nsa sini beko nkwam sini se wo nsa mienu hallelujah amen me de teni o asembo na ebe wo je ho bia enje wo fe wura se wan na na ene o to afifie wo dwuma wura se wan na na onfa wadwuma mu onua adene ben e wo nsam but yes otimi sho ho so onua teni e ensam me kan nya wode na so Yakopon be biela wayira o te Yakopon ne ya oba
Yes, send me whiny minute. No one 10 minutes. Woba. Onya. Sa send me where somewhere. Esiaka. And you me preaching can the bed the ancient nipa. And now suffer with TV so. The nipa there. And yaka. That be me come out my basso. Now me come was a chat. If you say, oh, as a silver no, okay, take it to your bar. I was a bay. I will bay. No, this a penny. Why? Minya would tell me. Minya penny. I will bay. I was a silver. Why? He said, make us say, would be quachi. Who does a preach him by yaka? What do mono? Make us say, what flew that chain? I don't be a chain. Minya, Shabana will never tell Kumasabra, Shabra no be a brawa sassy so. And I guess he came, what for mammy now won't change. Maybe be so will fool us on your garden. Will fool us on your garden. Would you cross that garden? Titimontrua. Titimontrua, a garden, a babu somehow. Only a new power, how can see it? I saw the daddy person. I saw the cassia the person. Minya, I have a wholesome. Matthew 13, verse number 41 to 43. Okay, Sebuha. But you are SOMPA. Eti edumi ensanyimu aduana ba akono. Oso nipa ba na ba soma na bofo na akobo bosi ntidua ne wona wodi nsemo nyina ano afi na hinie mu. Tia ho. Obeba. Wakobo waso abofo de. Wakobo bosi ntidua ne nyina. Ne wona wodi nsemo why this someone? Ina anu afina hinie mu. Hallelujah. Amen. Mami teni o sintidua tofo. When so this someone finya kupon de bay. Ahinie mu. Onuya, aya ro so kese. We are doctor na utie mi atie ni e. Abortion na wo de hwe ayale ford. Wo de na abortion yi say go. Won sa no ma no. Wo de someone and someone doctor. Abortion specialist. Aya ro so kese. Aya ro so kese. Na minim doctor bi ewo mikrom na sa oya abortion na ono de wie ansa na waya ma he eyawra ho sem to ni peti mu fell and 45 years 35 25 no wu fell bone ne doso ensu to nyale bi yakopon ni su ni suo koso bone na adoso wiase asase ni su bone na adoso wiase ha na ka no kro wiase. Why not can look we are say? Minia, why not can and penifo a memua a beria? I am for Bilimusuria. I suffer quite the bobo and I suffer there. Who I check okay for. And all your software, what do be ya shall so near show a day, ya how form. Sassy, your way who I come for fat. I suffer from for fat. Only I am commission as ever. Na maba me dia somebody ba ne be twa 19 ne be che no kra kwan no sa oni pe bia o pe heaven akọ no o ti asebu ya ne ho popo na ne ho dwe no hallelujah amen oni ame no kwa chiro me bo se bia chiro ko osna wade wora go ojafo no mu o do be go ojafo no mu to nsa ne de samane no wa se oja bia entimi numu da sa Ejabia, only pet my treatment, yes, Sanet, yeah. Ejabia, I am Omuja, or did you put us in the bagum? Was a holy papa su or holy papa su? Now I tell one saying, what best tell was said? Oh, ban sitting a labelo, ban send out your 2 hours in a bayra. So, Bronsam with Jimmy Pa, only Padu said the Yati, sir. So, Bronsam with Jimmy, oh, is a one Yati. What in that here? Obia kwaje draw the basta to na sene wa kwaje draw the basta to na sene so te come se mia na obede obesi form when they bia na wa fa car wa go fu play na wo sra na se ka oni mia wa wa ka che pilot me ka we mia me gira na misi form ho na wo sa bo nsum ya kwasa asem sa yesu to sa from sacha wa gere ewie bre ne ba sacha na wie bre no eba I was a seer by the wire. I will brother the wire, I would say, Madame Ray. Yes, we turn Safro. Was it an attendant for no best shrine, so we are not attending for the what best shrine, so we are one aja hinium or a generahinium. Was it your award, sono? Only baby, I would tell Manu, as so tears some Miki. Sir, I will tell for what best shrine with generahinium. Sir, now, Bonnie for the what better, what best, sir. Hallelujah. Amen. Onia,
awu sese be na waye SOMPA awu bo be na waye aya asem bisa Kristo to nsa frɔ o to nsa frɔ o kan sebu Isaiah chapter 47 verse 14 to 15 come on me Isaiah 47 verse 14 to 15 hwɛ wayɛ sɛ ɛsrɛ a adwan awerɛhosɛm enipa yɛ sɛ ɛsrɛ a de bɛn adwane ogya hye wɔn ogya na hye wɔm wɔntumi nye wɔn kra dabi onipa bɛ de atagye ne kra ɛmfiri ogyaframa no ontimi nye o kra mfiri gyaframa ne nsam ɔhɔ bra abutua ni mu dabi ɛhɔ bra abutua enim dabi da ɛnɛ Ghana pro ama Ghana sai wopɛ police wotɔ 20,000 Ghana cedi wopɛ soja wotɔ 25,000 Ghana cedi yey bibi bɛ wiase wahu sesi yɛ wɛ wahu bɔne he na akɔsi onipa adɔ sɛ serɛ wahye sɛ serɛ obi timi nye wo firi mu wɔntumi nye wɔn kra ontimi nye wo kra ɛmfiri sa de wɛ mu ogyaframa ne nsɛm ogyaframa ne nsɛm ɛnyɛ nsrama a wɔde hwiahwia yɛn ho nipa atɔ tie nie paa ɛnyɛ nsɛm o ayɛ de hwiahwia yɛde yɛn ho hwehwɛ ho ko pɔt mu deɛ no dabi ɛnyɛ nsɛma no bi ɛyɛ wo mu gya ɛyɛ gya nsɛma nokwasɛm me nua ti asɛm no ye anaasɛ ogya a wɔtena ho ɛnyɛ sɛ gya a wasɔ a wote ho ko pɔt ho nokwasɛm na wobɔ gyam dabi o ɛyɛ gya a ɛyɛ wo mu gya a yɛntumi nsom maame kɔ asɔre a yɛka nkwagya asɛm kɔ asɔre a yɛka nipadua ho asɛm asɔre a asɔfoɔ pirikyi nipadua wowura sɔ dɛm no ɔpirikyi a wohu ne sɛ obi akɔka ho asɛm akyerɛ asɔfoɔ kɔ asɔre a wopirikyi a wonya adwene sakyera a wote hɔ a ne ne so dwaw ɛnyɛ asɔre a wogyina hɔ a ne yɛka nsɛmhunu yɛtɔ no asesam FM onua saa tam ne nyankopɔn som ɛnyɛ korɔkorɔ ɛnyɛ nyankopɔn bɛyɛ ɛyɛ deɛ ahwɛ yie ne kokobɔ verse 15 kɔ saa na wɔn a wabrɛ wɔn ho no bɛyɛ ama wɔ tio wɔn yɛ abrɛ ɔho sa na ɔbɛdɛ ɔbɛyɛ ama wo wɔn a wo ne wɔn anantie firi wo mmɔfra ase no hallelujah amen me nua ti asɛm no yɛ pa o ma meka asɛm baako kyerɛ wo hwɛ ade bi kɔ soɔ ɛwɔ wiase na ɔbrɔnsam so yɛ smart ɔde nipa pempempempem ɛna ɛkɔ sɛ yam akristofo ne di kan wɔn de ɛnɛ kyakya ayɛ loto ayɛ ɛne loto no yɛapɔlehye no yɛapɔlehye loto no ɛnti papa buo mpa wɔ fie a ɔkyerɛ ne ma haw a ɔsifɛ twa bet ɔkyerɛ ne ma haw a ɛbɛfɛ twa loto ha wanhwe ɔbrɔnsam de ɔbɛyɛ a ɔde wɔ ho ɛnɛ sakawafoɔ no yɛapɔlehye no ɛnɛ wɔabɔfrɛ 28 years ansɛ 18 years 20 years wɔatwa ne ti na rasta wɔanya nika kɛtɛkɛtɛkɛtɛ no ɛhyɛ no na wohwɛ ka ɔda mu a w'ani so bere because mmerɛ na wode ne kɔ school na ɔwɔ school no na ɔyɛ dɛ wabɔn ɔnim nwoma ɛti sɛ ne bɔɔ na ade kaa ba wo kurom no ɛsɛ wo so yɛ yie no bi hwɛ ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ ɛyɛ a menkɔte a ɛneɛ maakɔgye aduro ɛna me maame makum me maame makum me papa ɛna mekum me sister na sɛsia no yɛse yɛbɛku me ɛna medwane sɛ sɔfoɔ bi ɛndiriva me wode yɛ abra na sɛ woba a mɛbɔ mpam woawu ha sɔgya sɛ wode wosoro wuo onua yesu no asɛm no na meka kyerɛ wo ɔbɔ ade asɛ na meka kyerɛ wo ɛwiɛ bɛnɛ do ahosɛsie bɛn ɛna wayɛ ɛma atamuo ɛwiɛ bɛn na ahosɛsie bɛn wayɛma ɔbɔ adeɛ no atamuo me nua hwɛ ne yɛ ɔba no ne te fie no wo na wo pam no maame apie 18 years wanyini ɛyɛ apie meka sɛ fɛmpena ba wo de yɛ apie wo de yɛ apie wo fɛmpena kora mpo a ɛnyɛ hwe maame nyankopɔn bɛtua ɔka woasesa wo suban a awofo no bebree na wɔde wɔn mma kɔsɔ haw mu wɔwu afi baabi a wɔteɛ because of ahokyerɛ nti ɛma wura mfi sɛ asase na obi dea na atemmuo nso da hɔ twɛn wode tie mi sɛ yaa wode tie mi anam ɔbumfu na di matam a ɛnsɛm sɛ no yɛma wo nka even FM station bi opom ɛwɔ Kumase a sɛ preaching way yɛma wo ma preach da yɛma kwan da bi da hallelujah amen me nua ka asɛm no ye na tie asɛm no ye amen pa amen wɔn a wo ne wɔn nante firi wo mmɔfra ase no
Obeyira ko one fam. Yes, what you said. Obiara ni ho a obegye wo nkwa. Hallelujah. Amen. Hwɛ ɔka nsɛm wɔ Proverbs 30 verse number 6. Proverbs 30 verse number 6. Nsɛm ɛtɛ de sanyimu yɛ nsia no. Tie ne ye. Wɔse ɛmfa bibi nka me nsɛm ho. Me pa to weni kɔma me nuanom asɔfo. Ɛmfa bibi nka me nsɛm ho. Ah, tie ho. Ɔse ɛmfa bibi nka nsɛm ho. Hallelujah. Amen. Tie asɛm ne ye. Na sɛ nne no yɛde bia de bɛyi aka Nyankopɔn asɛm ho. Ɛne ayi bi nso ade bɛyi afirim. Saa asɛm wɔ mi ka na me yɛ ma hye me. Ɛne Onyankopɔn sɛ me nka nkyɛ ɔsɛ Onyankopɔn sɛ me nka nkyɛ ɔsɛ ɔfrɛ wo phone so Nyankopɔn frɛ wo phone so meboa ɛne deɛ me ma sɔfo no so bi preach ɛkyɛ Nyankopɔn asa ayɛ ase onipa ɔyɛ nɔteɛ do ɔnwene wo no wo kyɛ n'ase do yɛ ɔbaayɛ na wo obi akyerɛ wase na mmerɛ Nyankopɔn ba na wo gyahe na wo sɛ Nyankopɔn sɛ na ɔteɛ ha ma woni na hɔ na yɛn kɔm hyɛ ɛsɛ ba wo sa ne mo yɛ so wo sɛ wiase wi na dɛ Adu. Oni a wo tie me na numre a wo se sie bɛn why wadwene what is wadwene amen Amen. me wo ha ma me be ne ba baba me nkyɛn na oba me ka kyerɛ sɛ ne nan sister watie aduro so na aduro no na no ɛbɛsɛ na de owu ɛnenam o wanhwɛ nia nansa kwanto bɛwu ti mebɔ mpɛ ma aso me suffer ama me akwankyerɛ ama maye me bɔ ka 300 cedi na me se sa akwankyerɛ no yɛ ma no ho atɔ o se kakakra asa entimesa kokwaji bi ha asofo elade humɔbɔ ɛne ma asofo so obu aso preacher kan wo de asofo wo wo de awoka asofo ni de awoka twan kokron ɛne ɛka ho asɛm Sa me ka kyerɛ am se ma me obey ne kra ɛni na adwene de be ɛni ha ɔsiane ma me put the force me sɛ membra ɛna me bai na me se ma me obey na nsanto no bewu oh ɔse o na obey asɔre ɔkɔ 3 days 4 days team wawu unu akwankyerɛ asofo de ma no ne namu no teɛ ɛna sama no hone no nom bi ɛna ɔde horo na so maame awiase du na wie yɛ emedi pa na dawo emu bi na dawo siatwa konko ne ma ho kama konko ledew bibi ko so wiase me kai se me ra ho na ni so atwa me esa sɛ nipa da sɛ dia de bai amabo nipa amabo ko ye priya ka pankofo gu ho oh my god yes o frau baby awo sacha wadwe na me bi ni hobiem sa me na so sacha wadwe sa Wɔse ɛmfa bi nka me nsɛm ho. Wɔse ɛmfa bi nka ne nsɛm ho. Na wanka w'anim. Na wanka w'anim. Na wɔahunu sɛ ɔtorofoɔ. Na wɔahunu sɛ ɔtorofoɔ. Ɛnɛ yɛse ahenni no ɛni hɔ biem. Heaven ɛni hɔ biem. Bible no ɛyɛ bɔla. Hey. Obi na atwerɛ. Mika wo so ti asɔdɛm. Deɛ na wohyia. Deɛ na wohyia. Ayɛwosɛm o. Deɛ na wohyia. Ayɛwosɛm kɛseɛ. Ɛna wokɔ. Me nua wotie me. Yete kosku say ye benya bibi agina ye kosku twan sohwe enu te kosku e de ti na okwa sori o kwaso kosia asem no wetima kwa henie mu emira so so sakra wadwene brother sister abrante wasiso emi ne obiemo sabri eye brema sabri eye brema so sakra wadwene emri ne hobiem adwene du so sakra wadwene somebody wey so sakra wadwene sa okasebi ewo Revelation chapter 20 verse 11 to 15 Revelation chapter 20 verse 11 to 15 na me hunu ahuna fita kokroko ahuna fita kokro bi ne de ote so no asase no osoro dwane firi na osoro na asase dwane firi anim na wonya baabi ama won kwai na me hunu awufuo awufuo bi enketo ne akese so ogiragire ahwa no wodahin wonanim na obiabia enwuma no mu kwai na obiabia enwuma foforo bi a eye nkwa nwuma no menua tie ho ohun na obibia enwuma no ye nkwa nwuma nim na wonam ensam a watwere no wo enwuma no mu no ensam a yatwere nwuma no mu nie ebubu awufuo aten se de wonwuma tie awufuo aten se de wonwuma tie omia ye bia nwuma no mu kyerɛwa wabrabɔ damu kwasem wabrabɔ edam abawa keto akɔwrepu no na sikanti yakata so
jisika ye jano ai atemu obo obe bia ngumanim na obenam so na be bu ate wa braba boy abraba na boy ye dia wo siso ya dia wo ya atemu da hotwe hina wugina hina wo why wadwi ye obi gina donechi epunechi na obom so be bia mu a obebo wiram na obesiasia o sabri a wuchie mi Apostle Samin Kansa Seekers of the Truth Ministries and the Eton Safro bra me da and me sorry me watafo adompom kumase me bibila wotie mi me ton safro o ha obi da wo so a me nua me ka gwaja sam na kire wo bra you be page ansa na sade no ho beto no wetima som Jesus Messiah fro Messiah ofra wo tira ba wiye he na wugina wo se sie he na wo se sie wo he na wo do kira kwose wa ho ba boy dua wa ho ba boy enframa wa ho ba boy matia yes ofra wo na ya na ye me nwanwa na da bia me preach bia me kasa asem we me say obi asai na ho ba boy no sofo eti so konya proba ne sofo di na obo sofo no so obo di no onam so our body gas mobo sofo mo body gas e da chi metro gas e bo no ban wo so te wa so sofo na bo ho ban eto ni picture na atalo ho di sabi bi ya wa no bo sofo ni din wo Jimmy Oblonsan na to ni padwen so ha Oblonsan bu Jimmy ni po onia enu na so do SOMPA en commission verse 13 kwa na epu yi ewufuo a ewo mu no mu ma epo be ya ewufuo na ba na owuo ne asamado nso yi ewufuo owuo ne asamado be yi wanso ewapie na obu won mu biara aten sɛ de wo nyuma aten hey obi adi bonus owu a abo atemu da ne benyane no me no ba bi o hye kran head ba bi o hye na nya senketewa ba bi o hye na nya semketewa ba bi bia no hinta bia wo wuti hinta hinta bia ni ba biala hallelujah 14 kwa me na otu owuo ne asamado twene ojatade ni obi ka je satemu da ni ho a ti de Bible ka wotu owuo ene asamado e de be twene ojatade ni yeni owumpre nu no we no owumpre nu no na obiara a wanhu sɛ watwere ne din wɔ nkwanwoma no mu obibia hu sɛ atwere din wɔ nkwanwoma no mu no wɔtɔ ne twene ojatade ni SOMPA we ya wla hostam kɛseɛ ya ntwe de ogwama nkwanwoma no ya to ne twere de bɛn ojatade ni mu hallelujah amen me nu ati asam ni me ka ukrom kasa mo ate ɛno na mete ɛna me ka kyerɛ wo what ya say etiti asam ni ye Tisa what to catch us say bibi ni wiase dia atemu danda homo tisa o dwia dwie sika kakra unya enti enne no o nwini pa ho sika unya enti no enne no unyonko biala na yaka sika kakra unya enti no o mame wapo no woni tekurase eda no pobu achia ensu oba no obatada ho ene o han 2 bedrooms na wote kumase ena wo enjoy ene wa toka adam ene wa fo bi ba ene ga ne mamu na wo hwe no ene woni tekurase he abrantie se wan sakira wadwen de besusu na mwa wo mesem ni permit awofo ene mo fran se de tie fa SOMPA FM wo se enkom se da sadin so no hallelujah amen pa hwɛ me kan for me fa nkwachi o ka symbol Romans chapter 2 verse 5 to 6 Roma fongoma no tie ye me nyimu enum kosi ensia no wase wakoma den wakoma premu nti tie wakoma dene a ye kasema wontie ne wakoma premu a ye tu fa so no munya sese obi anti wore bobo abufuo ano de atwan abufuo tie ye bobo wabufuo ano ye de be kyerɛ ye de twa de ben abufuo enti wabufuo na wo so wo no obi abufuo sen enti wakoma premu wakoma dene ye bobo wabufuo de twa abufuo bi media sana metie me bufu a media me kama sema fana media do bi ntime nan madwen sana metie brother oda ohwam kromo wo ye te sampo no oda enkrom ho no oda e so le na no den tie wakoma na ye tufa wontie wakoma na ye tufa wontie no sorry bobo bufuo ano de atwan abufuo ye bobo bufuo de atwan abufuo bi no nyankopon tenene eno nyankopon tene no adi ye da no tie ni ye tese obufu a ye boa no obokunkwabra boa ye boa no ne nyakopon da no
ɛne ɛbɛhu wɔsɔ no na wɔsusu nipa nyinaa nnwuma so tie o ɔbɛsusu nipa nyinaa nnwuma so adeɛ ama wɔn maako tie asɛm ni o ɔbɛsusu nipa nyinaa nnwuma ɛdeɛ ma nipa bi adeɛ bɛn maako ɛyi mu nim ɔno ɔnyɛ bribe dabi ɔnyɛ bio ɔyiyi mu dabi nnwuma no ɔbɛbɔ no obiara deɛ maako ɔde ma wɛ saa hwɛ wɔn mu deɛ wɔn wiase mɛnua tiɛ die na bibi kɔ soɔ na sɛ wɔn mu wɔn ni ana hɔ a na wɔn kasa bi a bɛdu deɛ no ano no brother bra fam wɔn yɛ ɛti adwuma mpo no wɔn yɛ abiebie adwuma mpo no wɔn ho ni ha wo director sɛ abiebie adwuma nankasa no wɔ brɛ wɔn ase na wɔn yɛ hyehyɛ wɔn ase no wɔn yɛ hyehyɛ wɔn ase no sɛ mɛri gya nkete soɔsoɔ bɔ ase no wɔn kura na wɔn asɛm no ase hɛ obi yi wusɛ a na report kyɛ boss na report kyɛ director we were say kɔso na report saa nkɔfɔ 90 saa obi adwuma maako hallelujah amen only ɔka nsɛm bi ɛwɔ Romans chapter 2 verse number 9 to 11 ma etimienu yi mu enkronkɔpem du baako ɔka nsɛm bi wɔ se dɛ ane ahohia ne ahomteɛ bɛba nipa a ɔyɛ bɔne nyinaa so ahonya ɛne ahomteɛ ahohia ɛbɛba onipa de bɛ ɔyɛ bɔne nyinaa so hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen sɛniyo wɔbɛbɔbɔ ɔdɛn ahohia ne ahometeɛ ɛne ahometeɛ bɛba nipa a ɔyɛ bɔne nyinaa so onipa a wɔyɛ bɔne nyinaa so yudafoɔ kane ne helafoɔ nso ghanafoɔ ka ho bi jamaicafoɔ ka ho togofoɔ ka ho obiara ka ho bi hallelujah amen verse 10 na mmom wɔn a wɔyɛ papa no nyinaa deɛ wɔyɛ ɛyɛ papa no nyinaa deɛ animonyam ne anidie ɛnonyam ɛne anidie ne asomdwie bɛba ama wɔn yudafoɔ kane na helafoɔ nso bi hallelujah amen nti obi sɛ quotation sɛ nyina yɛ na egu he ɛwɔ twɛnsɛ mu ne kwasɛm pa onye quotation baako kyerɛ wade wawie wade sika na ɔkɔ nti w'ani hu sɛ wosusu sɛ atamu de bi wɔ hɔ wota sɛ enipa ni hu sɛ atamu de bi wɔ hɔ praise the Lord amen amen pa amen verse 11 me ba sɛ me bɔ na me yɛ wo nkaeɛ me kaw sɛ nipa wura fi sɛ atamu yɛ de bɛn ɛwɔ hɔ kɔsa asɔda mpo Nyankopɔn hu ne de bɛn na kɔ hwisam ne kwasɛm asɔda mpo ha Awurade hu yɛmɔbɔ hɛ nneɛma a mede ba no ano ɔdene paa kɔsa nneɛma na mede ba no ano ɔdene paa na onipa biara so ɔbɛtie no a ɔtie no ɔbɛhu sɛ saa ne baabi ogyina no wayera 11 kɔma me na nipa mu nyiyimu ne animuhwɛ ɛni Nyankopɔn fam ha no nipa mu yiyimu ɛne animuhwɛ ɛni Nyankopɔn fam yes yɛ nipa na yɛhwɛ ne yiyimu ne kwasɛm yɛ nipa ne hu sɛ wɔyɛ mu wɔfa ba ne kwasɛm wɔyɛ nipa hu sɛ gay mepɛ no nti ɛsɛ me wɔfa no adwuma mu sɛ yiyimu no ɛwɔ hɔ nanso Nyankopɔn mu deɛ sɛ da na meka ho asɛm no deɛ sɛ da no ɔsɛ yiyimu nim ɔnhwɛ nipa nim wabrɛ bɔ na wobɔ na ɔbɛhwɛ so awɔ kiama ei ɛne ɛma heaven akwantu ate sɛ ha ne na wopɛ wofiri mpo ɔkɔ ayi atogwa anasɛ apa ka sɛ libi ha kora hwɛ berɛ a wobrɛ wopɛ UK kɔ hwɛ berɛ a wobrɛ UK da wopɛ kɔ ho berɛ a wobrɛ na ɔsoro ahenni no wura fi hɔ de bɛhu praise the Lord hallelujah me asɛm ne yɛ paa hwɛ asɛm yi ɔka asɛm bi wɔ ha nom 2 Peter chapter 3 kɔma me ɔse de verse number 7 ɔsoro ne asase ɛhɔ yi ɔsoro ɛne asase a ɛwɔ hɔ yi wɔde n'asɛm no ara akora tia o wɔde Nyankopɔn asɛm na akura na wɔde asie tia o meba o ɔkenka ne tia o ɔsoro yi hwɛ sɛ da soro ɛsɛn hɔ ɛnsa bɛ ne kita mu nsa bi ankura ɛnsa bɛ kita mu ɛne ne no ɔkyerɛ wo ha sɛ Peter sɛ deɛ wɔse na ɔsoro ne asase ɛwɔ hɔ yi ɔde n'asɛm no ara akora ɔde n'asɛm na akita mu ne kwasɛm ɛnti ɔbɔ ade asɛm na akura mu ne kwasɛm na ɔde asie ama ogya wɔde asie ama deɛ bɛn ogya ama atemmuo da no
ni nipa amumuyefo say yeda no hallelujah hallelujah amen what you say mo nipa da sani o say yeda no no kwasem wo kwa so dem ma ye pichi se nkyerɛ wo wo kwa tena hɔ no ye pichi se nkyerɛ wo ene we say osofo ntim pichi 1 hour ye do beja ofi aso dem ho ye kwa so 1 hour pɛ ne apon owie pɛ akodi emutuo ewie pɛ akodi emutuo to safi owie akɔhwɛ ball wapon ɔta so dem so for pichi o say too much of everything is bad and you say or tell me brain na yes na wabre but football otimi di 6 hours no hwɛ ball how la what's more amen hey also did that somebody come you osoro ni asase ewo yi ode na asem no ara akra ode na somebody be akra no ode asie ama oja ha na ehunu wo de sie moja ama atamu ni nipa amumuyefo say yeda no onipa amumuye ese yede be eda no amen me pa cho me number ni bituma bo wirem me number ni me wura ho yie pa esan say sabri amenu pichi udu asafo na kohwe ne ma ekoso a obesu udu bantema ukohwe ne ma ekoso a obesu kwasem udu plaza de chamo so a ukohwe ne ma ekoso a obesu onua bituma bo wirem 0244 SOMPA FM 3250 0244 70 3250 obetim abo wiram onua we yawra ho sam kase ordinary sam ne sie ma de ben oja yama atemu ni nipa amumuyefo say that ha mi ko preach baby me preach we na one lady bi ba me chen osu sa am say I did na sister o say o preach ni me wra ho esa say enye wo akamente say wo fa empra ba ko pa ye bone na me empra ye sofo me empra e me sofo pani o kire me say o be wale me se be wale dia enya bone na papa one me da wie a ene ma che won e be bɔ mpa ye sa amade ache e be bɔ ton so amade ache 0244 Yenina yetie SOMPA 70 32 50 0244 70 32 50 and on teda me one man where you phone no afre the software no that to speaker no afre no onua e hosem me bondin software we the pobo no atinya nyampon betua aka no say there o say do da yemini oba bunu asena blabo mami emobo we asena ba bia akodi no hu aya time na me be kire ne ma hinta no hu ma ekoso o wi ase amen pacho ofrefo yi aba yemfa ofrefo yi hello mbacho we de wantima nyina so la no so I hot pa 0244 70 32 50 SOMPA FM bacho yemfa ofrefo yi Hello. Yeah, minia bacho odina o ka se free But from Justice. Yeah. Pacho kase free. Me pacho kase free Aputoja. Pacho yetio. Papa, it's nyankopo onsraw pa na ewiyemre ensema ensempa de church wiase celebeya wiase nso yebe hu nokure no na ya yedi nokure kwan no so celebeya nyagiraba. Amen. So nyankopo onsra na ngusra emfama oda. Amen. Amen. Bebre. Amen. Obodi asumi akuma mu na asam so ntra mu. Amen. Yo 0244 70 32 50. 0244 70 32 50. Bacho bi abam. Hello. Bacho dino bi kase free. Bacho man tiajo am kase free kase. Antiajo kase bacho yetio. Yenina yetie SOMPA Wa faso apiki no. Before wo bebre. Oh. Le siram Bible. Oh. Mama, from number. I go pardon my friend. Why? From number. Obadi Isha. Amen.
ɛno na medi kan kan sɛ nyankopɔn ba ɔte asɛm a ɛba yo patro obi aba so hello so ntime nya so hello yeah patro di me bi akasa free Papa, good evening. Patro ma oneso akra mi ba Papa, good evening. good evening oh Papa, Basama, hoye. yo patro ma oneso akra mi Papa, Pacho, and you met Ricky. Wama, na nime ho ni amazing. Ya misha pa. Amen. Era dembuan. Amen. Na on pejam. Oh. SOMPA FM. Oh, obade nso hira wate. Wakoma no ene ne na wo kan kwa waya ma dada. Amen. We bia kumanum dada. Oso temeni a memprimu akoma. Ojampo na chi. Si Nyankopon ba ote asem we a. Ho popo. Na ho no sachera. Obade nka ho. Yo, patro bia bala no so hello. Yo, patro mi wi a me de baby a me wo ebeto edwa. Why? Fa number ya, fa number ya. Why? Me am number, fa number ya. Yo. Amen. Hello. Yo. Patro obi ama number no so hot. Patro enye papa ye. Aha. Hello. Yeah, patro meet you. Hello. Yeah, patro morning so akramaye. Because friend Benis, yo. But you didn't make us a free. because friend Benis, because every pound chrono. Bankrono, yo. Yeah, the radio say, fairness, mommy, I tell someone, Eddie him say, yes, sir, they say, on Shamo. Now, you see at the intimate final Juma and Shenny Dian William. Yesterday, Amen. Obody, me will come on 17 minutes now, Monso. I don't see Mammy Benis, I don't see. Hello, 0244 70 3250. 0244 70 3250. Hello, good evening. Hello, Minia. Pacho, didn't you get free? hello. Minia. Yeah. Pacho, Good evening. good evening. Yeah. Pacho, I'm Pacho. Preaching there, I made up a Namishrao. Amen. Papa. Amen. Yeah. Amen, pa. Yo. 0244 SOMPA FM. Oh, hello. Yeah, but you need to be free. Hello. Line is so hot. But hello. Yo. Pacho, ubechimi abourem 0244 70 3250. 0244 70 3250. Hello. Hello. Yeah, Pacho, yeah, Tonka, Udin, maybe your case free. That's what we do for the case free. Baffo, Pacho case free. Apostle radio also now can be I mean, the maybe you are found and some yet. You are more black. Your bunny, your brother was it next year, such a year, and you may make out your car. You have a necessity year to your hammer bra. Every year, seem to be encountered. That be a corner, but I am necessary upon your human. Mr. Parker make a number shop. About the encounter, it was a brave. It was a pan, a summer, or can no credit. So I will see a cheer and yet a cheerful refuge for, and said, dear Juma, only about for body show. Sanity 0244 70 3250. Patrol hello. Yes, Patrol Dino Becassa free. Patrol, the family, not come to carry. Cockle Patrol Cassa free. Patrol, because if you, Ahomaso, yo, yet yo. No, the apostle. It was a person with the encouragement a bring pa. Amen. Minisries Stm. SOMPA Yes, we FM. be a Juma. A boy. Yo. Obadi so emi wadwemu, emi wakomemu, asa nso ntimi ntrem na nyem adwuma. Ere wase. Ye me no. Aye be 0244 70 3250. 0244 70 3250.
Yo, hello. Hello? Yeah, but you didn't be a casa free. Yeah, but I'm Kazafri, within the George, Kazafri, Sitatos. Also, casa free. In Sitatos. Sita, okay, it's you. I saw for preaching, my dear mamma, I come up. Amen. Yeah. Amen, pa. Obadi and some more, net in as a massimo. Transmas, me number, obit me a frame. Why? My personal number 0244 70 3250. 0244 70 3250. Bet me above him. And 5 for me. Now, FM area 5 for me and Sabia W. Only above them 0244 70 3250. And me no Edwin area. A salmon honor na MDB. Hello. Hello, Pastor. You bought your minia. Udin, you be free. About the confidence, Mampontin, yo, Patron Ray. You made it, and no who's your full in you. Yamisha and Empire Boniface, and some like the media Bob. I'm here to ask the confidence. Obody shall no me or come and net in us so. It was the confidence. It was with him the power confidence. Wonderful. There was a Patron 244 70 250. Yo, Patron. Hello. Ipacho, you took us any minia. Hello. Hello. Yeah. SOMPA FM. Hello. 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 Yeah, me Pacho, good evening. Good evening. Me Pacho, me pass me back program. Oh, meet you. Who was right, minia? Kasa. Hello. Hello, minia. Yeah, it's you. Kasa. Udino. Aha. Wait me up for 0240 809 448 840 809 448. Hello. Yes, hello. Hello. Yeah, hello. Mini Udino be casa free. Casa free and crying. Aha. And cry for him. I down someone. Suma. And cry for you now here there. Namia Boko. Anna, yet your minia. Na asem na kama kuma pa. Amen. The American United said, Yamia Sem say, when na, oh, mrim. Ah, na the show say, Unyamin Koswa, non fan as a mash or the Asha one on Koswaka. Nana Mada, na me imiti one them, now quotation be so ni party says, sir. Ah, name one I me poor pretty na, me sorry. Na quotation man tini tinka hawa movie a musi quotation so mbache na menkan ye me say nyame ordinasem ewura no nyame hyira. Amen. Me ma yeah watch your quotation no. Isaiah 47. Isaiah 47 verse 14 to 15. Verse 14 to 15. Isaiah 47 verse 14 to 15. Okay. That's point show. Yeah. Anyway, hello. Yo, but your friend for back and you to my foul. Hello. Hello. Yes. But you didn't know free. Hello. Hello. But you had to count me about you didn't free. What's up? FM Mariam. Mammy Mariam, Patron Ray. Flexi Brahmanis Kuman. Brahmanis Kuman. Okay, yet Tonka. Brahmanis Kuman Mariam. Okay, yet yo. What's up? What's up now? Can I do for the bill? No, oh. You for what's now? Can Mammy, wouldn't we be Mariam? Me number ni. Me say, Mariam. Mariam, what do you mean? Mariam, what do you mean? Hello, Mariam. But your number no anyway. Inti yanku pe no channel pa frame why? Yanku pon donima. Donima. Hello. I'm not a be. Pacho, me number ni obetima frɛ. Pacho, yem fa last call. Akwe, I say one try SOMPA. Yem fa last one. Okay. Hello. Hello. Yeah, Pacho ni be kasa free. The Pacho your friend is selling your kasa free activity. Oh, free. Activity your friend is selling activity. Atebubu, Steven Atebubu. Pacho yet yo. Me Pacho apostle body na nkofo insha of fafa. Amen. They are
awie bɛ mu na yɛbɛsrɛ sɛ anse awie bɛ no aba nti yɛsrɛ sɛ nneɛma bi a ɛhinta fɔ ebi a awie bɛ no ɛbɛba no na wama ɔde nkyɛ sɛ abɛn na yɛada yɛn ho so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asom ɔbɔade yie Edwase Nyankopɔn nso nka ho atebubu mehyia atebufo nyinaa Edwase Nyankopɔn hyira bebree bye. Yo, the offering no emna ebesia. Me pa cho Seekers of the Truth Ministries. Seekers of the Truth Ministries. Ye wo Kumasi SOMPA Tafo Adompom. Me number ni 0244 70 3250. 0244 70 3250. And answer 0240 809 448. Me pa cho obetimi afre number bebiara me wono. Ye me menda for ye so me menda. Enti Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɔkyena meyɛ asɔre na mom Tuesday bia nso meyɛ cancel Tuesday bia meyɛ cancel 9 o'clock near upon 1:30 9 a.m. near upon 1:30 pacho na Nyankopɔn kra ɔkyena meyɛ asɔre na meyɛ amede mpabɔ ɛbɛtoa so sɛ obɛn ha nko ade a ɔkyena metom safrɛw ɛyɛ Tafo Adompom Kumasi Tafo Adompom with the Udru Kumasi ne se wode o frɛ number na ya bɛkyerɛ baabi a bɛfa ka na sɛ Udru Anagaja Janshia no afa call from ka siwa Plaza na fa Mozongo ka ɛwɔ Plaza hɔ wotrema ka kyɛ ne sɛ wobɛsi wɔ Twimeko Junction Twimeko sɛ wotwa meko ayewam Twimeko Junction wo si junction na so pɛ sɔfo same do ya sɔre memenda no abofra kra bɛkyerɛ baabi a wo free ban so fa ka wɔ kagetia wo de oduka etia o so pe Mozongo ka fa Mozongo ka o fa Mozongo ka na ka che ne se minumu ho me ko Mozongo na mesi o twi me ko junction odu be si o so pe sofo same abofra be chore aso me menda bra emfa oyiri bi ema emfa fode water ema wo de fo akoma kan bra na be hwe Yakopon tumi ye de be gye ho bi se Awurade se de ehye wo so no efre he okoda na obi ni wada ade na eye wo white na efifi wo honhom niema ebepia kɔ yɛmfa nsuo yɛmfa oil yɛde Nyankopɔn asɛm ɛna ɛbɔ mpae etukɔ sɛ the apostles no ɔbɔ ade de gyawe a wɛnde yɛyɛ no ɛno na kɔ a meyɛ tumi da so te ase obi obɛka sɛ Yesu kɔ de tumi ne kɔyɛ no onimu de wɔkeka SOMPA ɔde ama ne ma bɛn bɛhwe Nyankopɔn ahoɔdene me tumi nsa frɔ Seekers of the Truth Ministries patro ma me no mmɔ mpae ɔbɔ ade yɛwe nhyira nka wodene ɔbɔ ade yɛwe mi hyɛ wo no nyam Mezaya mede wase onkonkrom hyira wo na anumre yi ene de bedo asɛm ma me maka wasɛm so akyerɛ do ya komatie de ɛda asɛm no so ɛyɛ ne dadwene me stress wade bi na kom ma me na ponso bi da ha ya de bi awura no na ontimi ne ne ho a me sane yade no me sane ofi yade bi lebo Jesus Christ dremo papa opɛ ene enye bi okwan nya dansedie me pagya FM hensu shonsa me pagya adwuma yi SOMPA dwumadie me de shonsa enye adanse adwumafo wo nyina me de woto abasem radimane nkoso na ɛfa so na kasa na wo ya ayra intimate asem no me de wase sɛ wotie na waye ɛwɔ Yesu Kristo dinimo amen.